Okay, yenye juma no pay na bibia nso entimi enye fine pa ojumadi ne so. Efa me ojumadi ne bra so. Se ensema wodo a ekoso. Ewo oman ni mu ene ntwia so ba bia. Katakyie FM enche ye be start ye news no. Na ye nyan start ye news na ani. Ti. Pa ujari ma che. Ya jo mini ha. Bibia e bokọ de. Ngate se no ade na se se bia ni. Right. Na osi de na ekoso wo oman ni mu ne de kaka ho. Oman de nsem okoso. E na no me ne motena ha. E1 wo han ka be me de. Me ka kire mo se wo han dan a. Emu nsem no ehu se de ohwa aba no ma. Nanso stories amede ba no. E dan han enti fiewura yakunu sebi. Fiewura obi ekunu dan han enti o. Pastor Abanoma dear, you are living with it for the rest of your life. Okay. Still na ebra mudi nkomo no menim se odi asempa na se kimedi sine kan asem na. Okay. Oka se onyameba. Okay. Ena oka se onyameba ni nyina ha the same thing. Okay. Ni nyina ntimi nye the same thing. Emra ye ko school no yesua bibi the consonant. Okay. Eni yesua bibi the vowels. Okay. Enti osebo eni osebo enyepe. Okay. Sounds na okra. Any cra enyepe. Okay. Cra de nipa yem no okra nso yabwa. Okay. Aha, enti no onyame eni nyankopon enyepe. Onyankopon eni nyankopon enyepe. Difference ni de ono ejina homa rank. Okay. Nyankopon as waboni di no tra. Okay. Wabon wa. Okay. Aisa me person me do hempo bi di kura no. Aha, ni nyina nyame kro ya. Na say enyepe. There be say one fan rank na mana. Okay. Na say na konwa no wa mu akonwa no. I see. Yes, me ya. Nyame. Onyame. Ai. Aha. Yesi onyameba. Ana obusa say onyame ana say nyame. Ai. Enti mu de hin na say yusu onu onyame. Onyameba. O kan nyameba tra. Wan fo bua ma Nyankopon nya ayo Eric o. Nyankopon no wan fo bua ma no. Na say you were named after God. Na ne ba ne. Na say din ye penyini di. Buo na ankosoro. Ankosoro ho. Emma ha. Aha, ti wo de en hye da hiam sa ne mu. De ba no so prekunti. Wo kan e ba ne de wadwen wo de no. Onyameba. Okay. Onyameba. Reverend so interesting. One thing is odende kwaku jeli akwasi kwaku doso odende akwasi jeli na akwasi kwaku so ka ni na ye papa prayer. Okay. Me kura so ma sa tunde se wa ye journalism wizard. Okay. Ni na ka ho enti on se do ka no pronunciation ko na written so ko. Okay. Wo tro. Okay. Na se wan tro no se de tia eni tim ba pronounce na so pronounce na uni mistake bia so for the channel no an yebo ne ya channel no an yebo aseme me na aka ni nyina aka ho na wo ye no onyame ba a me mfili ya me pɛ no nyame ba no ya wo pɛ no but yes an ya twere na pesa me chance say e ba written na say one tro ne said yet ya yi aya ba ora pronunciation utumi bona meba odi asempa aya no atwere God na wo bo a no yi gina firi no aye odd. Why? Why? There are some names. There are some names. That's right. You see? But we genie for no man and sound. You were where the consonant no bet my beauty to say psychology. Pin no more. But when it here, Onyankopon only a rank. But you're training me nuna. I am training me nuna. And then even you are better. But they say they any dean or say your friend Nyameba. They any dean on one to dino. Some men are okay. You be one to dino. Reverend, we did the Reverend to form a boy. Free now, chromatria to form a body, a mechanic ufo. Ya no afan sa no ufoni baby anado o kan no na mejina so de akasa aha metre kofi me huni pakura no ma yike na furo no maka no ofi. There are some names of pronunciation no et mami example okay na say it mean yen na say na say ni colloquial then na say ni colloquial. Then what's that? Wow. What's that? You better my own silence. What's that? Who is any from said in a few?
Me mile. I'm telling you. Offer. Asasi su kura no. We dey penifo mani mu. We dey manu susumina so na mekasa. Opem so wo boni dia wutimi nyi bimfirim. Wo bodi na wutimi nkasa ma bono tra keke. Ye bom emu yedu. Enti se wudi na tufo no ye nya no ufo de obi any problem. Ye be ye ne se de horo so no ufo no obi akọ no ba bi. Se no fo kura ya se. So de ase nti di ni de onyankopon onyame. Onu eye rank. Oni ye rank. Ba wi fro nyankopon. De bi nyankopon kura be dwa wo. Nti e wotama ye boss adi no. Wo bodi ni de eye onyame ba. Wo bo se afi wo te ho a no wu se se wo no kura no wo to anke friend my lord. What you say? Nyameba ne de fine. Enu ye bra wo pent makasa ntina wo twa no short. Enso nkanya sa na tie. Eye onyameba. Brand. Afere nya. Afere nyankopon de guy name. Yes sir. O ka say branda. Nyame oton de yin. Wo say brand. Nyame oton de yin. Wo say brand. Edi ne ye brand. Onyameba. Eye brand. Kwagu jari fami mi show mama why. Eye, what can be a eye. Okay, if I'm a there, I quite easy for my uncle. Why? Nyameda say. Somebody from a segment in the Jews no Katakyie 90.9 FM. Now you're live YouTube. Some of course in Mumra. If she go as a Mumra YouTube no so sesia. Fantastic. And some of air cost no so akese. When is TV no? YouTube no so clear. Katakyie FM TV. And you're live. Tibra Nante. Menameda say tempa no ese ma mehwengum ne yanko anim na some no enianim na na sempo no headlines no ye di kan aye afidja kwabre south aban krache pani a wo hono no e kama say anipa bonfo bi atwaja to ne fie ahye no jorobe na ne enti a wo hye fie no me pacho me ba bremo na ne nyina ne say wey it is alleged say NDC maburumbu na akwa saade no ne story to so mi no so no aye ubepie mu ewo sebi enkran pumpuri mantemu a yanu aba bi na nkade media die minim ne se obi ye mistake na ni sika bedi account say mobile money say your bank account wa we smart na ukoyidi a nka police sem bi anim because ono na mistake ye say na we saade na etimi chutum awura bi ya we dwadeni obi afom ama ni sika ba bedi na account mu a we yi sika no sika be 8 billion or so we yi sika no ama sika no ahonumu samrei wakodi nsenseme ewa posifo ensem ewa enkran pumpuni mantemu na sorry etwa tron so eye fiewura woni ne tenant wo mo handan ewo fie ho no mo wono omunya kasakasa small ketekete man pole bia ekwa wi achie no wode ne ko police station a me no kasei efiewura no wo nyame de wo police station wono ma eno so me di enchiremu ebebre wei ade nsam kakra bia aka me keka bo mu a me tete free mu na me sone so me huhu ne sesabi amadi a wo zongo no ton konkonte no wo kan se de wasi ye no na me de ebra wo nti bomadi aso be relaxe aha aye Katakyie 90.9 FM Anigyie Fie wey aye FM segment no ana me de ebra wo no maka cho say ayabra aba efutentam video no so me che YouTube ho no mo bomadi aso be ho no mo na aba ho no ma emfoni ani videos ahodo ni nyina no ye betwa gu ho no mo ama wo so hwe bi no wo say asem no sabi enye bosirem ka ana ye de ebra wo me chance na me de ko aye afidja kwabre south me pacho eno awa santimantemu a won kropon ene kodie unim kro anabro na efe no kodie awa santimantemu a wo mo ekropon eno no na me pacho abankra chepeni ya wo ho no no me pacho woni aye yenuaba ya de nyina Patricia Pearl Ankra na yenuaba no ho feye pa yes tuntum se yuo enya sam keto akra na wono ana mabunu akwakwashi ni fie dworobe no mesraw me no udi nkomo nyina no na YouTube wa onenam honom Katakyie FM TV obo se emfoni no ani videos no etwagu wonom a wo so obati asem no wo hwe na wo saw so tie no na ma agro no enso so ayede na ni nyina no se busuma ewom yayi ne da toso aduonu bako 21st June 2025 mekire eye memene da no eba kwasi de no no ana asasem we si ya wa bra ma me no wo adwuma mu wote se ni fie eje demu a fire service ponu kodu ho no na ne yebe se awie ne yebe bubu abu awie de se betete nyina no atete ade awie ma fie no ahyedworo be ni nyina no se MCE DCE ya yewura John Dramani Mahama ba ya
War point and young one, son and don't money Mahama. I can say MC in DC, no, sa position, and check, Unisanki to Swaba, and Kayet, because in Sembebri, and Ayana Eba, any Mobuno, and Asempono, Yan Cassia to Yaba, and Yadi and one fight Biama. Name my appointment, point here, and in Sembebri, and Eba, Ebi, and as you in the Hinia Bessinet, Womunya Bia, Quabrani, it is alleged. Say with me, I didn't put before my Montesa many Afremia, who is in Yawa, any other Ebino, and no. Now, wait, and if you Quabre, South, Chronomono, and once in 70 years, say, Baya Bosumi, Entamini, and one more to say, Yara John Dramani Mahama, one nominated, and I say, what body, ya, now you're by as so, say a bankrupt penny. Now, did you say, a bassano, a mobile Casadabi, Mamu, a poo, one of the wire. Our Andy Sam when you call them one more will be and what you cry and a man wants na walk one will be Sibako and our first no grassroots no crampono one fire home when Nimsy is canipa boom cry there be my way the yampany one of the yampany woman one say and we are sending penny for can be said baby a to me one a chinian one mammy wababa dane GC precope hey a one woman saw the yampino woman the yampany oh will be a few more and woman say same penny one tier woman ya and district assembly honoma a honum metre a assembly ho woman the jabetum or machine of drobe Emma woman 13 penny for na just say nanya some ketwa and penny for the old radiant cobabia radiant cobabia and no and an anno memenda mammy eti sebi and the office ya or the obetian say ya friend say sebi if you ashy no catch any secret in no ma what Fred do therefore Emma Tempano, Wamoko Honoma, and you would do want them, now so would do hono, now Sebi, the Bessie SUV. Now, what be just say, a same way, a hard in a pan, and to oppose the problem, Yaw Mobuno, we are Sadiano, the teacher knew 1 hour, do one and not also say, Wabashi Sebi, a Samuel Hono, I ain't to Amodia, one will become pa. No, be much just a young one. I did the Nanka Mamma, do me, Nanka the Mar Fracacra, now Suko Piemo. Our Pidako South, I sentiment Muha, hey, Noya Bankra Chipenia, or your bar, Honorable Patricia Pelancra, Noya Empia, or your bar, Honorable Damata, Ama a Pianima, one Salam, or your bar, Noya, district coordinating director, and so Madame Yvonne Nabo, yes, a mamma manqua, a bed and yes, sir. Yanuna, just a man 40, just a semi Strania Bassa, Ama Sabre. Bruno, Dodona, no Sebi, or Mudim Krumafon, as what's long. A beer Jania, a post focus with Ramo, as answer the Bonini Jane, Abra will be Empamono, and to Uko our Pidako Southwa. The patron, yes, here, Macacho, say I be Piemo, Katakyie FM TV, or YouTube, and Fonino, any if you know, Machino, and Asempono, will be with a bomb for be a tragedy tomorrow, and in Nam Aya Aberfortin, Video Swa, Yade Chairman for my meaningfully now, so and in Amobia, a beer Wunimuna. What's not question over Bia? Who wants Yeniaba near Canasamuno? One, Anna, Sebi, or number 1 to Sabre, Yeniaba, Yano, Aya Bankra Penny, our Aya Fidako South, our Sentimental Mohano, the Jagunichamoa, Nifie, and Mabudu Binomo, allegedly, one more question of Robert and say, now when Yenipa and Ka, one more per se, Yara John Dramani Mahama, what choose to know, so Mamma, a Bankra Penny to Sabre, how much as he has a son, Yans a son one, and the Bessie, Fair run to her, Kramobetu. I was story no the atoso emieno enso so enie yenu aba bia wono me pacho wodika we dwadini ya chese wo bodwuma papa fe no Constance na Constance yo chese wo sika o de kofa ne mabani ade so won se Ghana wo be pie mo ha ani adwadifo ma ya ide wo mo na sika hwehwe mata so na ne anya sam ketwa na wei ana mami ade chan wo kwa wo ba wo di ni dwa ana CEO wo penimpa bia ono so da na dwuma kese bia no wo bombodi na wo sendi sika na sama me no so na agya oni ni digwa na wo sendi sika no me pacho no sinka wo de ma consolidated bank ai account no ne sebi ne Eco Bank account mu enti details a wo de wo no ena mistakenly okopushi Constance ma akujesi saa onu abaye America se we dwade ni no wo kopushi kogu na account mu de dia do na adi ni mu no aw ba bia odi ni dwa ana adwama so no ane ma adwoa na wodi kogu na account no mu awo afi mu a February bosom no ne da to so ensia
2025 ya ana eja ekogu na account mu na wei ana CEO wo frɛ mpanimfoɔ no wɔ bank hɔ no sɛ mesrɛmo ma yɛmfom so kɛseɛ pa ebi si da Dawuro ma mo no bɛsɛ me sika no ma me tɛntɛm pa nyɛ sa wɔnhwɛ a adi bɛyɛ me madwuma bɛgu me sika twitwidie me pacho 800,000 Ghana cedis na sɛ no 8 billion ana sɛ mo check mami 800,000 Ghana cedis ana ni wo push koye na onua ba no so hu ye no wo hu ye no hu za wo bia ye mistake ana ni o mo frɛ no fast sɛ maame Dawuro ma we die ma yɛmfom so ma misika abegu account mu kyesɛ ne ɛyɛ na fraud for no wo mo ye no enti no me so ye na ehwɛ na bra na ye hu de bɛyɛ na me reverse misika na Dawuro ma me hyira wa maame no ye fast ana odi mirika no ko pie sika no egu ni maame account mu mekyɛ ni maame Fidelity Bank account mu wo PS kan ko gu ho ni maame no ni din ali Cecilia Jasi on me pa cho enfoni na nam aba futinta video no so mekyɛ ɛyɛ Katakyie FM TV no so wo pie gu ni maame account no mu ɛne ne ntampa wo mu koyi sika no so wo de fa hi o wo bi ntumi nkyerɛ na we na papa CEO wo kobo aposi for amane sɛ bo atuntumfo ni atwemi ni o na wonu asika no kwakogu na account mu no me pa cho won fo ma de mame a won peso de be mame ye kochake kura ensan kura anim wahu enti we na abusiafo kikri mame wonu so tu pia fa agyan wo pe ne ba bi dwane fa wonu ne mame ni nyina ana ne kakra na ne yesi de wodwane nim de hote aposi po bo moden akoso mame mu se ku a me che constance no ana o mo che se mame asem se na sie ade na mpese odi nipa ni sika bema no Ghana muram kura no wonam kwan na so wo hu se obi sika da fam na wofa na se wan fa nhwe nipa kro na nipa kro be bobna na so obi ka chense wona sika no wo na wan fa na ade amana your friend is stealing by taking wan hwe be kom enfie mi no na se miensa fa ni sika ma no wo so post po mu ani nso obu akasa bu nkasa yi wo dia post po atam moa mu peduma bi nye wo masere nso fo sika bi ngum account mo ma hem account no sika be na gum na no ni mi se digitalization abanti wodwe so be fa no ho adi wo ye ya post po no ɛyɛ so wo mu so no mu post po no so biscuit bi o mo ye wo mu kaka mo fo oba nka ho na oba na tima so no mu wo o ma fo oba nka ho oba ye ya fe de wa sha se pese owuro no se de be ya post po ntimi so no mu wa no obo owura dem se na mpomo na mu da ho o tulo nwokɔ anti kikri na no mo yesa ne ya ba hwɛ ne maame yesi ntifu ni wa epagyafo ho ya ba hwɛ ne maame no enkran hoto o ma hwɛ maame no o ma hu no ne Kumasi ana o mo bɛkye maame no ma Cecilia wo mo kye no ana o mo de ne kɔ court afei so maame no kye bebia ne ba no ana o mo kɔ kye ne baba yi ana o mo so o mo de ne kɔ ye na wei ana ɛyɛ otemuafo ye nua ba head leadership owura yi Susanna Edufo wo bo mo de ana o tena asɛm yi so ana o se da bi mo ye mampɔfo kyese ade a mo ye mo anya de sika no hwede mo di amanaka bebia wo bia mo nkɔwe mra yebusa ɛyɛ Constance na wase no kura ne sika de ɛbae na wo de akra ne ma enema no so nyam bedui ana mo so yo ana de wa ye ntino wasa twa ntro sa di aposi potem no kyese resistance of arrest me pa twa wu kom na atwe mensa o ma me de wonyini kakra ntia be ma ne bail ya abusuafo mienu mra two sureties na yemfa aye 500,000 efo nto mutire so ana ni tire so na nyame ya adoma July bosoma yekom no ne da to so nso wo no ma me nyina ye de mo be piem wo ha na ba bi asika no obi a no ye je aye CEO na de ama no na penalty so ewom no yasa so de ama ho eto obi bia wutie me se wonim no obi sika be di wo account ma wo modi an se police sembo ma obodo na de ama no enya san so sika no wo be kwakọ yi akoto ba bi bokọ wo bi nim wo kyena asemunti yasa se fraud fo so o mutaye sa ne ma wo ya o fra wa mi sika be di account mu enti ye ni sa wo won se wo sika nyina ahye ya no ahwe ni ye abusua story a etwatwo kra no ana me de brawo ana no ye tena ha me ya na me ntwema so hunu asema be kan bia me nim de mahuno me ka kyam se abanoma tete ani se bi efie han no na ka abanoma tete kra de ya na nka ye chen edan han na wei ana bi asie no wei na bi asie no me pa chode o nyina ne se ube pie mu awa manso data no ni nyina no
na o hwɛ me awɔ ɛyɛ Katakyie FM TV YouTube wobɛhu sɛ mfoni no ɛnam hɔ no mo mekyerɛ efiewura sɛbi wɔku no na sɛbi wɔda hɔ kyɛ sɛ asɛ krɔmfoɔ ɛnso wɔnyɛ obi abɔne ne nyinaa ne sɛ efiewura yi wɔyɛ efiewurafoɔ no a wɔta ha adwene no wɔn mo a sɛ wonu aduane na sɛ aduane pampam kora bɛfa no pono no a ne wɔpi abɔnten na wɔde kyɛnsee abɛsi wɔnim no wɔyɛ bia nanso agya efiewura na nka wontumi ha ya no asɛ nka wɔtuo na wei na efiewura yi abiri bia wɔne ne tenantefoɔ wɔn mo ha dan no twee ka wɔde saa ɛna no mene wo kɛse papa yi wɔwɔ mfirihyia aduanan num 45 years ɛdi adodoɔ no adi nim no ɛyɛ emu odewu ne gane no na ne din paa de twa ne from a ɛyɛ yabadu emu odewu o wɔne saa de saa ne no wɔne ne tenantefoɔ mansotwe saa ɛwɔ YouTube ne so nti ɛyɛ ana yɛtiefoɔ ahyɛ ne nso wobɛtumi aba YouTube ne so Katakyie FM TV na de yɛtwa gu ne nyinaa nso wate na wahwɛ wɔne da hɔ no ya asa krɔmfoɔ no bi ɔnya krɔmfoɔ yɛfie wura paa ɛna wɔnya ne nkwanhyɛ wuo ne san so ne san ɛnso so na wɔnya na ɛsɛ deɛ ɔmo no ɛnti no ɛntampaa no ne nkyɛn mu nyinaa ɛne sɛ asɛm no tɔfa bɔ mu nyinaa no sɛ papa yi a wɔda hɔ yi 45-year-old landlord yabadu aka emu odewu ya wɔda hɔ no wɔne ne tenantfoɔ ɔmo han dan da bia ɛyɛ lad bay kura ɛsɛ ntɔkwasi ɛyɛ sɛ kura ɛsɛ ntɔkwasi ayifoɔ nyinaa ba mu saa nso so ɛmfa na wei na wɔn kɔyɛ case ɛma afiewura yi apolisifoɔ to nsa frɛ no sɛ krakye bra na sɛ ni na wo tenantfoɔ de aba bɛka kyerɛ yɛn wɔn na wɔn de no kɔhyɛ hɔ na wogyi mu sɛ wɔyɛ wɔn a wɔyɛ akakabe nsɛmfoɔ no bia ahen sɛ akakabe nsɛm yɛ ne dɛ nti wɔkɔ hɔ no wotumi sɛ biribi si wɔ inside hɔ na kikiri ɛna ne nua baa yɛfrɛ no ɛyɛ madam Becky Becky no Becky yɛwɔ maa ne yɛte sɛ ne bra a yɛwɔ yɛ fiewura a wɔkye ne tum anaso wɔn kye ne tum hɔ no wɔn akɔyi no a wɔn amfana ama bɛdu fie ne funu na wɔn de bɛdu fie ɛde asɛm ɛwɔ na Katakyie FM 90.9 mebɔ mbɔdeɛ anam twe maame ne namba na mfrɛ no na msimi nua baa na dan ɛna asɛm asie ne yɛde owura emu odewu akɔhyɛ ɛyɛ aban kokuma mokɔ sɛ mokɔma ne bela moma ne bela ma ne pie baa ya efuru na mode aba fie ano osi yo Katakyie FM fo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ntie asɛm ne nyinaa ne sɛ ɛbere asɛm ne si yɛ no ya wɔkɔ police station hɔ nom no apolisifoɔ ne kan ya fine ama ne nua bɛma yi wɔn ma ne bela ama apolisifoɔ no it is alleged sɛ wɔn mogye ɛyɛ 1,500 Ghana cedis nyɛ sɛ million makomako dunum 1,500 million makomako edunum ɛna wɔn mogye yɛ na wɔn yi ne nua no maa no deɛ wɔn nyinaa no sɛ wɔn no ɛbere bi a ɔde aduane kɔ akɔma ne nua no wɔn sɛ ne nua no ɔno wɔn yiye na apolisifoɔ no bi no wa no sotorɔ wɔn na bɛba wom wɔn na bɛba horabasan wɔn na bɛba dimayaw wɔn na bɛba dimakum no ana wɔn hu sɛ no anya du dimakum deɛ ne nua no wɔanhwɛ a na wɔyɛ nyame dea enti saa mmerɛ yi wɔbaeɛ na ɛne wɔn kɔma a ne nua no bel wɔn ma ne bel sɛ yɛ akim wɔn de ne pie yɛ no wɔhwɛ ne nua no sɛdeɛ n'ani asiasia totom ɛne ne body no ɛsɛ yɛ hɔ yi asɛsɛ bi yɛfunu a ɔda mɔtware no dabi na ɛsɛ sɛ ntɛmpaa no wɔde ne nua no kɔ no kɔpɛ aduane bi ba ne di ɛnti ne nua no taxi a esi wɔ ne nua no kɔ akɔfodoɔ wɔtu ne nan baako mmiɛnsa ɛna edi ma kum ne nua yi na ate atɔ fam a wɔatwa ahwɛ yi yɛmmɔ no nsuo ne nua yi wɔwɔ ne nan na n'ano atwa huro ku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 lukulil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 u
aposifo mu mantam ho wo mu di na asem ma no ni nua be ma no woni de wo hu yi wodi nani kosua mienu ehu se aposifo abu ni nua be ma no enti se ne ebeki ani Katakyie 90.9 FM atwe nkomo no wo ka kye ye se aposifo na akunu nua be ma no enti sa aposifo mpanimfo anhwem na sa aposifo no aso twe bia wo bia no ya fa ma wo mo a ene o mo so be wo be fo mo adwene wo mo betu o mo hofo na de besi bia besi se obi di ni sika sine dan na obi abe han dan na ni panu mom na ba be kye ne de ope ofie ho no ene wo Katakyie wo hu da se
so man che aposipo no amamra no man di no nyonyo no ane ye wo huhum koto ho wono so de bekọ ebeka wo bia ane wanhwe aduabo bia bebam no wo bo a wonsam oyim onye selective obebo ni general ane wa ho beka bia no ho beka na eba se yenkonko dane a wo ka mi bia sanya de obekọ na ne obia bewu enti de omno no abusiafo wei ane asabi abre ni nti kakra me pone a me de bra wo ewo efam ho segment a ewo morning show no so Katakyie 90.9 FM ya menua Eben enso ewo akiri hanum se a wono so ehwie gu mu maame a abefo tintamfidie no so no wo mo so anasempo na afoforo bi no so enya bi ehwe ye timenua kakra me de ebra wo efam ho segment no eno so ni nyina enie. Okay, right, me da say krata bi free Ghana Education Service aba wagudale me mo ahwem sesi a why na de ewo mo no wo de ato ye nim na etiefo so atumi ho YouTube no so baso a live ewo YouTube Katakyie FM TV obetumi ho de eko bia Richard Desmond Mensah is watching us. Now Richard Desmond Mensah enya kimi disidie Masa hey mo wiwe mo mami o what dey you want me bebre na Nyameba me ba cho no a na Nyameba bra me nipa bi tie yen okay o ma feedback okay o program na e ko se ne wo se e ko na ewo gabi okay dofo mechia no okay what's udofo bi ye fe no dofo what's udofo bi aka me se ye fe no dofo nipa ne din no enya odofo o ka se hwan na eti me se me nipa bi tie na ye fe no dofo se ye ti ase se ka se me nipa no obi dia ye kan ma mu dia anka ne o ka se o nipa no obi a ni nyina na ye ti ase why boss empejam na nko tuni patente ko empejam so ba bia ase ne ye ti ase okay Zemen kata Fami kono ya shakrata babontin na a free Ghana Education Service or the babontin no na yem shadi why many am say Ghana Education Service me tre ekuo ya wo hwe yensuku sem so ewo oman mu ene de sakrata yi ababontin na krata no broni be se very lengthy ana sempo no ewa ye pa nsem wom ye pa na so benya botre na ya tese mu ediama yenetiefo ene yenahwefo ewo Katakyie 90.9 FM na asem no ne tofo bom nyina no se Ghana Education Service no minim se mempoto ana se menchechi michechi mu straight dia no Ghana Education Service HSE enchaye ebretie wonie ena metre Monday no amanfo ete wonka se newly posted teachers no Monday say omonsem kai kakra bai ebi mu ko demonstrations awodo ebi mu ko bibi de say picketing na ni nyina no say wasi teachers a wo mu azumu duty ewo September 2024 ana teachers achachefo a wo mu sha say bo adwuma September 2024 mo no ana wo mu che say delay bi aba your staff ID ya de ma wo mo a che o qualify say we o checheni a bibia no se de ma wo wakatuo wudie bi ho condition of services so ni nyina no se de ma wo ni nyina no say staff ID no ebi anya bi wo mo nya bi enu so no kama ya say ebi mu pay ba ebi mu si pay ma ana ebi mu kura de kura wo mo anya bi na mo mama figures a wo manya bi any figures a wo manya bi any figures o mu pay aba any figures a wo mu pay emaye no na wo mu che say recruitment background no wo mu che say 2024 no aban no GES recruit 12,807 graduates ewo colleges of education yes and as of December no so 9,950 omumu
ɛna sɛbi wɔn anya wɔn staff ID no ɛna ebi mu soso no yɛtua wɔn ka mena wɔka sɛ 2113 ɛna samre yi wɔn anya wɔn staff ID na soso yɛntua wɔn ka saa na teɛ na wɔkyerɛ sɛ expiration of financial clearance nso so ɛwɔ mu bi a ɛno nso ho nsɛm nyinaa aba wɔkyerɛ sɛ additional 582 teachers nso so wɔn mu anya wɔn staff ID na delay nso so abam documentation ni nyinaa no ɛka ho a ama wɔn ani abere yie paa afei nso wɔn kyerɛ sɛ inconsistencies ɛwɔ SNIT numbers no wɔn numbers wɔn SNIT nkrataa sɛ mu no ɛno nso so ntwa yie nneɛma bi sɛbi akyea ɛwɔ hɔ nom a ne nyinaa mu no ama wɔn mu ani abere paa na wɔn kyerɛ sɛ instances of self reposting ɛnso so ka ho a ɛno so wɔn de wɔn nsɛm kae kakra ɛde aba na GS atu anamɔ saa nsɛm wɔ nyinaa no anamɔ bɛn wɔn atu anamɔ a wɔn atu ne sɛ wɔn kyerɛ sɛ Ghana Education Service Management no upon assuming office no immediately no wɔn undertake nationwide staff validation immediately force by force wɔn take sebi staff validation exercise by force immediately on the 7th of March ekopim 14th said be ya omo betime dia confirm no genuine recruited teachers no me pacho and after so no wo san so clean up recruitment yes omo pray be the anomalies of the anomalies now anomalies ya wo mo keka ye me pacho omo che say this followed revelations of irregularities as captured in a recent audit report and also me de abrao no the to so biam say technical committee no ya eno no representatives of the aggrieved teachers na wo mani abede no me pacho wo mo so abomodia asset up prompt communication feedback and coordination ya eno so no ensanka kakra wo akire emu abobo ni mo atepoi eno so no omo ahyehye sanso ana enkrata awodo wo ma twetwe enkrata awodo ade akọ education ministry no and ministry of finance wo mo request wo ma asem ni nyina ne say extension of the expired financial clearance no extended emfa ema wo mo afen so wo che say to allow for payment processing yes wo mu sika sem no wo ma katwa sem no na atimi emu ade ho clear ade ama wo mo afen so no wo mu che say fortunately budgetary allocation was made wo mu che say aban no ebra no already budget no wo mu hu se bibi sa enso so ebe fam nti ano krampo no ebeboa ama se bi wo mu nsem wei se bi adipem anase anyafa pem de tie no Ghana Education Service eche se wo mu ebo adwuma se ne be ya wo mu de be solve recruitment backlogs no ya ekoso no na afenso no wo ma prevent recurrence by addressing the systemic issues in the recruitment process. Said the recruitment no the process no and na simple no ekwan ya mbefo so a wo mo de ebe recruit wo mo ana so mo de befa wo mo no say be process no aye kama let any dey wo ye pa wo mo che say nyina pesa kire ne sen ne nyina pesa wo mo che no say bias bi abam nipa dodo a ye fa wo mo ankese so wo mo nyina nyo maboni di kra che so wo mo ye achechefo a wo mu sikasem beba club bibia beba kama no ebinya bi anya bi wo mo anya bi nso so a sebi producer ye mfi wo mo nya bi so ye chem ena bi akatua ba bi akatua so mba wo mo chese ebi mo okrampo a wo mo post no wo mo a na ye wo made esanse sebi wo mo fie wo mo mpanimfo nti ene ade enti sanse nkae we nyina ana akika bom ena wo matete bi afrim ena wo mo eche se ene esade we de wo mo ntwe aban no omra mu enfama wo mo anya sade besi se ebeka ya ana anu ya wo mo koye se packet yo se demonstration small ketekete man pole bi ama police for catch am se da bi baby amonam no e wonya lawful ama police post nsum wo mo kakra ama mo bufu di babonti na police post wo bi enye ya di police form da bi na nya ne sa na mo kye se baby a wo mo na wo mo fa no na enye lawful eti no ensam ne de wo ma ka bebre ama wo mo kye se inconsistency in teacher representation
ɛno so wɔn akyerɛkyerɛ mu saa nso ɛna call for calm and continued engagement wɔn nso so afrɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn sɛbi wɔn adwa wɔn apa live ɛwɔ saa case yi ho no wɔn nso wɔn mmra fam bɔkɔɔ na sɛbi anobrɛbrɛ ɛma abaatɔ nti wɔn mmra fam na mpanimfoɔ no yɛn kɔkɔrɔ wɔn sɛnɛ ɛbɛyɛ a wɔn adesedeɛ no mpanimfoɔ bɛtie wɔn ɛsan sɛ sɛbi wiase baabi a tumi wɔ no ɛyɛ na akyiniɛ ni hɔ wei ɛne nsɛnkae kakra Ghana Education Service yɛ ɛwɔ Ghana ha Ministry of Education yɛwura Haruna Idrisu ɛda wɔn ano no sɛbi nsɛm a ɛbɛ yi wɔn ɛna indirectly wɔn toma ne no sɛnɛ ɛbɛyɛ a ne directors ahodoɔ nso no wɔn nso bɛtie bi na wɔn de ɔsɛ ayɔyɔ san sɛ adekyerɛ wɔ yi yɛ na emu ɔyɛ yie paa na teacher ni hɔ a nka obiara no obɛtuma bɔ bra wɔ asase yi so na deɛ ɔmu no. Okay, teacher ni hɔ a obiara ntumi mmɔ bra wɔ asase yi so nokorɛ paa right ɔdɛn dɛ meda ase paa na ɛnɛ nsɛm no na mewɔ interest wɔ baako mu baako bi a na reverend ma o comment ho wɔ aha no na ɛfa me ho ɛna ɛmea paa ma ɛfa me ho yes ama paa no yɛ very biggest news na me mo interest wɔ paa because even when I watch it yeah very very bad enim sɛ ɔkyena bɛba very good ɛbɛba nti yɛmfa nkyɛn nti fo ɔkyena yes lanka me wɔ ho asɛm ba dɛn ɛmrɛ no wɔ mu anka mɛtumi de asɔso sɛ ma mentwɛn ɛkyena yɛfa na bibia atumi akɔ so kamakama paa Amansan Dawuro so ne wɔ Katakyie 90.9 FM yɛtena se anɔpa yi sɛ yɛdi ɔman no mu nkɔmmɔ deɛ wɔsɛ yɛma wɔte bia no yɛma wɔte na bibia nso atumi akɔ so saa mmerɛ deɛ ma menkɔ na afei menkɔdi nkɔmmɔ kakra wɔ dwa so ɛmfa mmra na afei me ba deɛ aka bia no so yɛde atoato aso ma bibia nso atumi ayɛ kamakama paa barama akyi yaaja bibia bɔkɔ adom ne ahwɛ yɛ ho yɛ paa sɛ mehu sɛ waba na na yɛsɛ ayɛsa timi anu ma hu sɛ deɛ ayɛ deɛ ayɛsa awie waba ne deɛ maba waba bibia si bibia so si ana kyɛ sɛ kare ne igrambu emu odewu ɛde bibia bɛyɛ fa oh na deɛ mi mu na biem na stress akɔ mi ka de bɛkyɛ eti enya kuti asa sɛ bɛboa me deɛ oh bɛboa me papa pra o de yɛ to tie yɛ nkɔmɔ na na bo de yɛ tu do wie nya stress akɔ mi na ni ma papa gu dwa so na nya bi atɔ na bibia yɛ kama na me hyɛ ase dia me do kɔ afari community hospital me pa kyɛw woto hɔ na so hu sɛ ampaniampa o widiem o yare pa baabi a sɛ o de woni kyɛ no ɛyɛ afari community hospital ɛhɔ ɛna yɛ sɛ wokɔ na wokɔgya yare hwɛ mesɛw prempren yi a wonya nyare yɛ yi ɛna wɔ sɛ woka kyerɛ w'abusuafoɔ sɛ me yare pɛ fa me kɔ afari community hospital ne sɛ nti san sɛ yare nya basi yi a wo no ho dodo ti deɛ wo mpɛ no ɛhɔ ne yɛde wokɔ wontimi nkasa obi bia wo homete ɛnto wobusuafoɔ fa so a mfinkyɛ yi bia ne de wokɔ ɛhɔ so no wanhwe yi a na why you going to nsu na okwa akwu mesrew oti ase de ahoɔden de me pa kyɛw yɛ wonsam anse ana sɛ yɛ people to sɛ wo no wonya yare pɛ o ba afari community hospital na emu wa ma hɔ no so nya wudi de a afari community mortuary ɛwɔ hɔ na abɛda na waje wa ma wan seat bia kama de ntia me sɛ bra afari community hospital ne sɛ ɔpemfoɔ wo no antenatal clinic na hɔ na so ɔkɔ sanse wo no duru a yɛ ma mo nya exercise ahodoɔ wo pagya won sa na wo kɔ na wo ba na wo yɛse saa apemfoɔ yi na bi so yin from afam ɛna ne yi zaretie ba pemfoɔ ne from yi sɛ mpampane ba mu nya kan dio eti o mo kyerɛ wo exercise no to ta kwanda yɛ funum a o tia bofra ne nka so obu dambari so yɛ funum obu hɔ a wɔnyinsin a mesalikus on tia bofra ne nka so what does here ɛna ɛno kora da kye kwampo ne sa kyerɛ ne yɛ sɛ odie yɛ ni kwa sɛ odie de bia meka so yɛ pemfoɔ a ɛdwe na wudie no ɛno bi na bofra so yɛ de edie adeɛ bi wɔ yɛ funum yɛ fɛ sɛ placenta ɛsa maame ni yɛm kɔ fa abɔfra furumam to wudidie no na ɛfam saa kwakwako ɛkoma abɔfra no sɛ no ɛhonya de na abɔfra mo so bɛwɔ no yɛ sɛ fare kɔ MBU ɔno nkɔda ayi so oxygen so na wo so woda ebi a ward wa yi na etwam kabia ɛwɔ afare community hospital bra antenatal clinic ni anhwɛ no bibia nya kama de bia da antenatal clinic no oh Monday to Friday ɛyɛ adwuma next for no tie pa yɛwɔ eye specialist clinic ɛnso so ɛwɔ hɔ a me pa kyɛ wani obi wɔ hɔ ade bɛn na wo hu obi so wɔ hɔ a ɛwɔ akyi a na wo hu
ni nyina ani no enkoyi Nyankopon anye ne saa bra nye nhwew ye was special doctors a omumu hwe saa nyare nko a me ba cho esen seto kura beda osim ade bia fu onu bia bra edwada ukuada ene memenda ye hwe saa nyare wa we nyina ho nsensem so de tie so no obi wo a awo no wo wore ye mfie mienu mfie miense nya wo nya ma me pa cho nye se Nyankopon ye wo bra na ye mfa mfizie ma hi no enwure furu saa na enye cross check anatomy ni environment no na ye furu bibia na ho oba so kurun safara bra emprempi no yaka so oba na wo do ana be ma nkwamwa no wutimi bu adwuma pa but konkonti ba ntimi enyi si bu se bia obu adwuma ntie okay mi pa no okay sa bra na ye ma wo nkwamwa no munye du to wa be ne tem center boko na pekora mbo de bra ye nye yi me pa cho chana so se ya wa da biara ya wa de bia wa wo pa wo gynecologist e wo ho a oba be so yo basima efu tiri so ekusi na ase ewurade a ye hwew ama yo basima e bibia nso aye kama be chi saa chi de oni wo de nyina e ya for committee hospital nko a ene sa ne ma wi me pa cho ason ehwene wo skin wo throat ni nyina ye hwew obo ho a na radio no aye kuchire se bi wo open for no me pa cho twem ka bia e wo ha for committee hospital obo ho sansa ba bubu mu na mpekese abu wo ade kora bon kora ba wonte bra de bia da ye hwe me pa cho premium service premium acacia any health insurance bi nyina so yage bia nso kama wo ho yare bo we face chronic diseases eno no yare a wakora anko no broni ba ya no ni bibini die no ye chronic kranko yade e be betere wuti no edwa wo saa ekọ na aba osa ekọ na aba wo we de yare ateme so entidi me ko wu enhwe na we wakobu ba ni nto asem famam me pacho pi afari community hospital you general OPD services so ho a wonya be duru wo pe ye kwa ko you card ye card nso fe hospital bia de uria obekọ eye nurses for no ma check vitals bia ye kama na uria o consulting rooms onipa mo ba for community hospital na dosun na emu mo ba won chesan se doctors for no dosun we doctors o ye PA for no doctors dosun to betene nurse sisi ne se okọ scan how do nya so yetwa okọ lab a u ye lab na nse ye ready na bibia nso ye kama frenaji nchima buru mi de so 0240176502 afari abakwan carrier quantum pulse ye ni kwa farms e di hwenu ne pacho ejapatas na medu sui ejapatas me kan che was say so wesu na wi na obehia taza enhwe bonku hwenifa go straight ko eye ejapatas na kwajo ta papa no national so ne pacho un say je na the whole eastern part of West Africa ye nema bofo san say ye main distributor the Twyford it me pacho so pe eye 40 by 40 rustic 40 by 40 polish 60 by 60 polish 60 by 60 rustic waters 25 by 40 30 by 30 by 4 30 by 60 rustic 30 by 60 polish shower set tap sink water tap no o kitchen to obie ina bo se mo gabi jonso e ba ko we no as a flow na no me kom gabi fie na me dware ye no ne shower no me bie ye ehuro komani on so we suza no kokodoma ni bi no anu won na ma wonche no me ko ya me fie so gu mu sa me pesa wo dia na no ba me fie no say yes ma change different level for kra wo bie ya se wo no dware bi e me dware ye nika ya ho bra le betu wo ho melo ni nyina so tombi based with cabinet doors Italian door papa ne bofo e kro de promotion ne koso ya fiti say hu the patch of keys handles chemicals and tires no and strips WCA Francia come up out is what o do adjust won come o basis one adjust kwase le bia come the patch of your aye afari ye ne afari community hospital no and the bon e bo kan carry quantum pon so frɛ manager Joe no wanye o so oba next one tonto undi otokra bo be chewe yes auto the bia so leto le bia come 0552 953 440 0552 953 440 na ejapatas ade so obi ba jeki papa and rest of kudi di wo ho edone pa fie local food ni na betime na bia di continental nso a abeche me pa cho yo fufuo banku abetie de bi frɛ no Chris Brown no bi frɛ no Amita de bi frɛ no Camara Best wo de to Camara cho kudi jam no fa ni na bi nya bia di papa mu no de konkontina ko trafa so no ni nya bi nya bia di de pa cho continental yo bi ba special jollof rice no bi ba special fried rice ni nyina mo types awo ni nyina wo benya bi enso so edi wo ho me pa cho yo ba uduru ba sa wo pemro sa benya bianom upe hu ayu so benya bianom eye kama bi bia kama ye wo venus so a me pa cho be so ye weird engagement ye na be so ya ye de be rent no bi bian so ay kama enso so ewo ehwo me pa cho ye wo empasetia na empasetia no eye be bia ni kwan so hu empasetia kro no uduru empasetia eye uta police station wona ase wo kwa nyam so no ubon se obi ba jeki pap and rest up
and so ɛwɔ hɔ yɛwɔ car wash anaasɛ washing bay wɔ hɔ a sɛ car na ɔde kɔ anaasɛ tricycle na ɔde kɔ a ɛna ebi twɛn yɛ po di ama wo fɛ manager na gye nkyɛn mu 0256 516276 ana 0537412748 na obi ba check up and rest stop ɛyɛ Monox 89 enterprise Monox no kure nie ɔno alatafo bi na wodi ne nneɛma no wɔnyere so fofofo ɛba ne sɛ same patro no ma quantity bi to bi arom ɔde kɔ bogu ɔde bogu kɛma kɔ akɔgya ɔkwa umpe wi ɛde na ɔpɛ me patro building materials ni nyinaa upe POP fibers and repaint home charm primary materials ni nyinaa primary mo ka mo duru wa mo special discount primary ɛde ma mo umpe wi ɛde na ɔpɛ hardware ni nyata curtain fix grinding machine roofing sheet your roofing sheet to the board so we nya condition bia we nya fan bia wo nunu eso to apetampe ɛyɛ property adase korokoto bi na bibia enso nya kama me patro mobile money transfers ni nyinaa yɛyɛ sika na free 1 Ghana edikosi 2 billion in the bijamo bangu ibeyi ni nyinaa de amount from Anigyie na onye so na bibia nya kama yɛwɔ afari yɛne akofo taxi rank no edidi hwɛ mu 0544 272080 0544272080 na ɛyɛ Monox 89 enterprise ɛnso agye so big joe me patcho phone asɛ ni nyinaa nkɔtɔ ntwene fako big joe udu as big joe phone kam kɔtɔ atwene na egum kwabere champo yɛ wan hwi bɛ ne de hyekongon sɛ me fa mra so be kinya phone no ama phone asɛ sinda dem na hɔ na bo sɛ ampa amagani amagashi ante ho magawu enti big joe deɛ phone bi a wodi bia wata so bia no udu wa ɔbɛyɛ ɛnso ɛde ama sɛ phone anya asɛ nko ade a ɔbɛyɛ de ama me patcho lock da so a wodi am say sɛ Nebukadnezar kora de lock to so akɔ ɔbɛ yiye fu sisi de ama wo na bibia nso ayɛ kama me patcho screens repairs ni nyinaa ɔbɛyɛ de ama wo me patcho chargers earpiece airpods ɛne charger screen protectors ni nyinaa so ton bi me patcho ɛyɛ bi dwom kwa ɛna wɔsɔ ɔdɔ phone ɛkɔma no phone ni ma so don to nyinaa so ebi me patcho hyɛ no so sei ma me o phone sɛ ya ɛfa nkomo bia lock da so afa nkomo bia ɛyɛ bi dwo ɛna bɛ ni nyinaa de ama wo na bibia ayɛ kama ɛbɔ kɔ de wo to tafrin station wɔ na ɛhɔ kususu ozongo junction wa ehwa ehwa de kanta ɛhɔ ɛna ahwa kwanta mo pia ɛhɔ ɛna biju enso so ɛwɔ a odini dwuma paa tibe so phone nsensem de ɛmfa nkomo obi ɛma nkɔ sɛ no ma wo ipatwo biju ɛna obedi nyade ma wo 0245794556 0245794556 ana 0209545156 na bijo enso ajo so me patcho peso tupan akonto ye pa o me kan say sanse connection ma biaju music edinti o ti akonto a na ase wa fe o se de o sani ahoma wo soro maka pa na so na dwon so sa de wo enti wa say bojo ewurade a akonto eye so wase me boa wa dan for 2.6 months wo si dan wo so watan ase afi bo wunya quarter pot bo wunya umu se bi kwa mo bo wo tu kwan hwe ade na de o do tu kwan amoni so do hu abam no eye full time recruitment and travel consult limited ono kwa na do ko me say abroche nkoro nyinaa o de bɛkɔ so me patcho so we nurse ni sisie ya me no ka say Australia abin mamu New Zealand and Dubai ne chese abrochen kwa ka nyina no e full time and adoko me ba twa infani woni ye wo eye sofulai no your compress road wona e ho na be hu ye me pa twa fre full time for this year 05367869 Nyakopon nukure nie otimi won sesa da na omude na fuma akoma yensensi ho a omu ye enkenyan pa ade magana ni bia o haw ne ma ne to so me pacho pi etise wutie me Nyakopon ya no mo kina na dwude ne hyase ye Ghana fo nyina ye nyitwi enko piemu
ɛwɔ ɛyɛ kokɔben nya ahema kokɔben ni bi ɛyɛ kropon kokɔben sunyano road wɔ na wudu kokɔben also bɛsi Jeff Hospital wɔ na ɛhɔ ɛna Reverend Jima Daniel Sarkodie ɛna ɛyɛ Reverend Martin Sarkodie yakopɔn na mo so mo dwumadie na ansa dwumadie siwa no kuranie wa wo pɛ adwuma wo pa wo kora na da wo so kyɛ sɛ ɛhaw bia na mu bia no bra ne yɛm na da ne mfiri enko be mfiri ba yɛ me patcho pii hwɛ ɛna program wi wo no wa mix sa program wi nyɛ sa de dia wo ya wo ha no wo sa ko mo be wu bra na be bɔ mpa ni bi na bibia nso ɛnyɛ kama ɛnso so ɛwɔ hɔ me patcho hyɛn sɛ wo ba wo de busuri nyinaa ɛba na bibia ɛnso so ayɛ kama ɛwɔ hɔ. Okay, kwabra me da se pa yɛbɛsa ba na nkrata mu mbɔbɔso baako mmienu pɛ bi na afei yɛde afa so no de akɔ nana bɛn maakye mɛgye so milia bra bɛn kɔ atem biribi abɔkɔ deɛ nyame adom bɔkɔɔ yɛde nyame ase ɛnsɛm ahodoɔ pii ɛkɔ so wɔ ma anim na wo no wayɛ nsɛmtwerɛni wayɛ adwuma no akyɛ ɛnom ne ade no na ɛnsɛm bi no mu ɔnom ayɛ sɛ yɛbusa wo wo nso so wadwe nkyerɛ ɛnom ne ade wɔ dwumadie no ho ansa koraa ne ani amanyɔfoɔ no de yɛ nkɔmmɔ anɔpɛ yi before that na ɛsɛ sɛ press conference because wɔ nyina hini ɛna sɛ adeɛ mmra ɛnnɛ press conference na ama so a wonim ho bi menua mɛde wase sɛ wonim ho bi mebisa wo meka menim ho sɛ wonim ho bi dabi deɛ nti ama so no wonim ho bi dabi tiatiefoɔ nyina mommra YouTube na mommɛhwɛ menim ho adwuma no legal or illegal because omuna emma papers emma miners no ekwa mining etuom na betime hu se that place no omama nipa kro legal ayise onfanye na se omama no legal ayise onfanye dia emra ben no hihye ma saa nipa no a oye adwuma ho no ye no na wo se ebusa eho asem because amna da ho no nyam na ketwa ena eye mineral commission for so omude concession kra emma wa omunno terms o me marudi omu ayi bi da ehye se o tu amna me nsem bia o se baako o kata so ansa no wasan kutu for because omu eye se ebi o wa tai unsu o enti wa free amna no eko anim no the toso me nsa na aka chi na umfanya we no you need to cover it before you move forward. Okay. And I say ensure so no 100 meters catchment area and to say amount concession 100 meters no there only quite say o the bank ensure and me feel say nananom ena yatete say omo a stop press conference and anya sa minimum sa say media it's alleged yes atisem and I say nanan mo awade mra say enipa na mo ye
press conference na fan ho a obeyi no ho ano kura no oni oman mu ono ne ehwana oh so we fly na enipa nta so e chama ikutu no mu ya ba oni Ghana ha yes see am no kase oni okomeka o mai okay enti okoye eyafa no side then na upon embenifo no se mam tete ye no omo se omo na kasa a wo se eho no enye ono ena ye mine eho o ye ne die ne wie ena enkofo bi so be sinachi ena omo ye saade no se ye wonoa se nye wonoa ne di na ba beda so se ye wonoa amna na de da ho no sebi ye nyina ye ni nye hu se amna na beda ho enti se omutu anamo se nananu mutu anamo se nipa kura obetu sa mine no ho no no o mekata amna no so we bonku ko awe bonkum no so a bonkum no so ho no no o ma fele se o twemo na nsan a o makata ho nyina so sa ne nyina ye hwe se de onso ye nifa so anu no enipa kura o ye sa nifa so anu ekwan bia so o mu hwe se enipa kura no na enipa kura nso mekata ne de nso na ema asudwie emra eye ademra ekrum ho no mtimi fi se eye na ke ana montu a omutu na enema bebrebe so a yese the entire press conference we na ke ba so no yem so muso mabo mu omutu ye na mabo mu ase enkombe kata so so we emre bi video e abontia na e cover pa omekata so bet asa now am no ka say am na no yen kata so it's not a good idea e dey be say na no now you now on person be a press conference no the problem I have with them and they say nipa ne di djuma no all say nsase all say nsuo no munyina motete ho na omo aye adwuma na wie na omo agigya amana no a omo gusu kura ye no a amana nda so de da ho no na mo ye press conference de tia obi say na all say ho na mo wahi yes on say ya na de bia me ka say ye mining sem ni illegal mining no especially illegal mining say betima to ase pa ahemfo ka ho aban ne ka ho yantimamfo e ka ho assembly members ye nyina ye ka ho okay say ohene a wokrum wa hu say enipa yi dia na odiko oba no so say eye yaman kwa so concession kura omedi a oba ne yaman pipa wo de bekyere mu ahemfo nansa ansana watimi akwa asase no so because ensase de eye nananom ene hweso ye ba forest mu so a eye aban no asede se ono so epe forest no so enti ba bia ye be ma obi concession bia no oba ehun mra e dia man nyina eka ho enti me adwene se omukwa ahemfo a ede kochena na omudi ni nyina aka ho ma nananom ehunu se enipa asimasi ne so o man ni wo ha emra eda hu ni 100 meters catchment area enikwa so ode ben suo no otu amna me ensem bia honkata ba ko so ne ka mienu ansa no akonani otu amna bia honkata so ansa no obese adwuma frase a wahye ni nyina ewo eye omu enhihye yemu na yemu sese so mu ko sha se so mu ye adwuma no a nananum monitor adwuma na sebi yese eya na omu frɛ bibi omu yetunsa ya no energy say ehia nananum ana because me hu sɛ omu eya adwuma no a nananum ko machi nkɔhwɛ ne ekoso ohene ba ko mabo na baso pa ye agogo hene nana ose kwame kotokuo mu nyina asɛ ne nsa ehoman ni bi ho agogo atuma agogo on say kutukum etintim so no area ni nyina ehye ne nsa mine ni bi ho eye concession man eye dia ma wo mu so mu nya adwuma but enam say eye na sa asesu ntino bosumi bia omanempanifo ko minus na chi ekohwe say amna o matutu no ho no o makata so ana ya no mebo na abaso pa na ose kwame odi jumapa ewo ara ewo entimi nua mine semne de ye besre nananum bamu a assembly members yantimamufuo se mine no ba no so asase onto mano a ontimi mfa force enkutu concession ye ne dia but ukasa onti ase mani ntu a you have no say
so the force no abetu ewo wasase so because ono ba e wo so abetu awka asase da o free kura na obema ho so go lave kakra say ozubetimi edi uduma because asase so na odidi but uka so mfama no a wontimi nka ho hwe benua yenti de o no ye we say ademra amna da on de se kura fi no mzin so no sabeto si anhwe na pebre no na say omu nkata so because they say ensuo tetamu we wa dwen say obeka na gum obeka gum sia o say ensuo nso be push akọ o ka nti ebe kokuru no ama wan wi a e di asem kese e na be banti ye hwe sabre so tutu ya nsuo nja kakra na etiba form a me fi say o metima kata so na di asundue aba e na minua na asem ba akọ na be se mka wan asem ye sa newly recruited teachers enra omusi omune director general na be dan office wo minua say my teacher ni na I was me bamga community metrano na you know say I have so my deep and you had me nat na me vice chairman wo district me ensan nyina mu atwa wo be ja north na atwampu no na me vice chairman yes on the nat in the chain ebo na meka hakra in fact baby I have me pa ni the way na police for no etietian wo mu da bia no ya na yeka yesi ye wade bia ho kwan na nyini na ne fata sebe omu ba ho no no omu nkuta atuo ni ansekan ade a e wo se omu die na omu ba be pre enti eduru ba bia ye besre ye nuanom security services se teacher for ensem bi base na omu ka enwo asem na se omu ye demonstration emfa o how bi ama yes ye better ha obi no okuta to dun sansan kura obom they just walk there say omu enye uma busumi dunie na se entua oka minua so your police ni pa na se busumi duni na entua oka ebe ofe but look at the way na omu teachers ye besremo achechefo na bu amu amakoduru ba bi amaduru yesremo say ebinum eguma enkamu hu omu a you also salute them as you salute your IGPs and then district commanders and station officers no say egumani bia teacher for egumani bia enkamu so be salute yen sabi but enam see any sad nje look at the way our videos no bia minim say munya bia enkamu de bi to ebia na police for no what ye tia wo mu na ye no ne parta ayemi ya na sabi yenia yenim teacher for emre bibinu bechira de 3 years ye mom 3 months arrears enti egu a eche no anu wan wi ani e betwa bi egu that time no na ya ban wi a na wo so a teacher for eye aduma 3 years aye ma wo mu eye 3 months salary enti no eche 10 months e ko na mu anu enti aban ka se scan dozo mintimi tua na wo mu kan di asem enti they are fighting for their right na mesre sengomu bananka gidigidi ebia yanti ase na omu ebia tonton sansa na omu de emani ade na ebadia yen the police you have every right to sack them from that place but omu bomu nguta we bag nesense omu chikeke but what the videos no bia omu kwaya na omu pam teachers they are teachers they are teachers o yen an rises an akwa lectures munina mu pass yensam etimi nuanom police for mesrem se bibi basa na muni achechefo entemu a yesrem munya abutre na GS so mati se omo ruzi se omune omo dikai akasa eni ade me fi se omunya ne ntema omu na ekomo ya yempo a yaji bosumi so a yekọ akọji no yaji ya anasa no obi a ono onya bi grade ano odin enti ebesere omu omu hwe na omu kadijafo no yera ben kwatin medase ora ben kwatin na yetene nkano esem chuni pa wadi dwuma ya chemfie bebrebe nti asemba na okire na adwe wo ho a na kire se ne kwan so a no Amansan Dawuro esuni enche yede abedwafo be hye nkomotwetwe bi asetew na afi ya hwede eno so ho no mo a eba nti enche iberum won krata mu na madi nkomo ketuwa bi
ɛwɔ nkrataa mu tɛw me ba yɛbɛtena so wura bɛnkɔ ate no wɔ ha sei Reverend Michael Tufoɔ so ɛda so ɛwɔ ha sei quick one press conference na ama okay menhyɛ da nte aseɛ sɛdeɛ nti ama soɔ yeah ade nti a ɛsiane sɛ deɛ mo so wɔ ni ha no sɛnyɛ ɔno na ɛfrɛ press no mo youth na mo yɛ mo press se nneɛma bi nkɔ yie wɔ mo mpɛsua so ɛdi mo pɛ sɛ mo ma nsɛntwerɛfoɔ bɛm na mo ni hu no mo so bɔ hu ɔno ni ha deɛ fa no ho bɛyɛ ɔno ni ha deɛ fa no bɛyɛ nti mo nyɛ ɛti me hu no sɛ esuma so nneɛma bi akɔ so ɛti sɛ ɛtikya fo ɛyɛ pikitini na sɛ ɛfa no sɛ yɛyɛ deɛ tia aban that's right yɛde kɔ Flagstaff House good president tu kwan enti yɛnyɛ yeah minister in charge tu kwan enti yɛnyɛ yɛbɛyɛ so nti yɛ mmɛma sɛ youth no ɛntimi ama na ama so because saa press conference we ne hu hia Ghana ɛyɛ ne hu hia these are the reason why nti saa asɛm sɛ me dey interested kukuo mu no ɔmɔtumi ɛne ɔmɔnya kasasie bi ɛna ama ɔmo no nya interest bi wɔ mu nti na ɔmo hold on na they should be very careful probably because ɛsɛ form ho youth no ɛna ɔman no yɛ mo dea ɛdi sɛ nneɛma bi kɔ so na sɛ mo anhwɛ amfam na ɛsi fam sɛ mo bɛhwɛ ɛtoto na ama asomdua ba a ɛbɛha mo ano mo ntuma da bi ti sɛ mo se wɔtu kwan nti yɛnya press yɛ conference no mo nyɛ ɛnɛ wiase wo yɛ adeɛ bɛkye ne yɛ no wɔtu kwan na ɛnɛ wiase wo yɛ tu kwan wɔtu kwan a press conference ɛfa no bɛ ɔna ɛfrɛ me nua ɛnya adeɛ bɛkye ne yɛ deɛ maka gyamkyɛn sɛ ɔna ɛfrɛ press conference na anaa ora bɛnkwate me nua chama kutu no press conference ɔna ɛbɛyɛ ɛnyɛ ɔna ɛbɛyɛ eti ade nti na youth na gyae ɔmo sɛ wobɛyɛ adeɛ na ɛnyɛ well yes adeɛ a ɔmo ayɛ flyer flyer abɛtɔ pɔntene ɛnyɛ well organized youth na ɔsi ɛyɛ youth no adeɛ bɛkyi wofiri wei ɔma na adeɛ bɛkyi na wofiri wei ma ɛwɔ sɛ ɔmo nyinaa de ɔmo nsa hyɛ nkrataa ase saa nneɛma no nyinaa nkɔ so conference na ɛnyɛ demonstration o ɛnyɛ demonstration I know say it's not ɛna nipa baako wɔn anfani di anhyɛ aseɛ sɛ me ɛyi nana pɔn me nko anam bɛyɛ o wɔsi the youth concern youth me boa ɛna youth no so they are not aware na wɔn anam akɔhyɛ baabi na wɔayɛ na dabi concern youth no sɛ ɛtɛrɛ nipa baako nipa mienu a ɛyɛ youth ɛyɛ youth yeah eti number no doesn't matter eti nka ɔno nko akora no so nya baako kan no obetuma yɛ but where are they are you going to get them baako na ɔbɛka wɔn no samina yɛ mienu no miraben saa asɛm yi me se wo yɛ nsɛmtwerɛni asɛm wo nim deɛ akɔ so saa press conference yi ama so yɛnyɛ chama a wɔtu kwan bi asɛ yɛn to do with that ɛyɛ obiara arrangement. It has nothing to do with that. Yes, but this issue no. Obi betumi so akɔhyɛ obi akyi sɛ ɔmɛyɛ yes ɛbaa yɛ akyɛ no ɛna obi so betumi alɔ bi sɛ press conference yi ɔmɛyɛ afa mi ho exactly eti wo ni reverend yes eti wo yɛ ana wo yɛ a saa twuma mo yɛ ase wei aba dadaada but me nye interested because nipa mpɛ no koraa yɛ bɛ kan de akyerɛ yɛ bi you can't tell me say nipa na yɛyɛ press conference afa no oni hanti yɛnyɛ nipa mpɛ no koraa so sa atuma mpɔ nua dc yɛ bɛ wate sɛ maka ho asɛm da ɛwɔ fie ha sɛ me atuma mpɔ nua nipa na ɔmo yɛ press conference ayi no oni ase nti mo anya na sɛ ɔno na epekyi Ghana foɔ ne obi no wate aseɛ ade na ɔyɛ no ɔman no na ɛsɛ no nti sɛ mɔtete sɛ ɔno na ɛyɛ na moyɛ press conference atia no wɔtu kwan nti deɛ obɛtia kɔ misale kusu yi woyɛ ɛtiɛ kase yi ɛna ɔkɔ nta yi so a online so a abɔhyɛfoɔ ni etie yes nti kyɛ sɛ bia eti me I don't have interest so me kan unya team as you one obi before ebia bibi press conference me go those are the possibilities you know ye nim ye go so atwuma bonua about the DC issues I go so anti akwa two faces but the reason now what the mama no pay you say chama you too kwan nti omo anye no and me dey ye no dey na madrid na America what say dey wate chairman no. Yes, I'm not disputing that. Yes. One can say, "I fine now." No, and for that matter, you're a journalist and you know what you are doing. But then, what do you mean? Can't tell me say, yeah, and you wonder. I mean, I'm not referring to you directly. Yeah, I know. But me just say, what do you mean? Can say, yeah, press conference. At me repeater. Say me repeater. Oh yeah, ebia enye. Me repeater nyere. Me the example. Me too many on the name there to. Na, yes, me real too quarantine. Press conference, yeah, yes, yeah,
because we too quiet only how obey ya no na oye minister na yede ye petition ni komano na yes oni na minister kura no ni ha ni petition na yikwa so mko minister Nyameba message say omunya de ekoso no mo ka yenkomu omunka no kura we domo suko yes na de ntia press conference because anti amaso when the petition no kura koma obi na woni ho ani personal assistant wo ne secretary wo ni aid wo ho eti je ni koma chairman kana chairman ni ho na me kura me ka say we nya demonstration what's it platform na press conference na amaso na me interest wo mo ne say me ye journalist ye be kata amna no aside say be kata amana na so no me interest and wo mo ne say that should be an avenue and I said the space for people to also use that as an example to resist from such acts. They make out here. We are creating an avenue through the press conference to sign a caution to other people almost yes and man. They're not more interested. But at on this my show, me nka anwasem. DC yaboni di and I am on the ebi so print fake flyer. Me nka anwasem wo ha because omo nyina nka no kore ho. Eze no. Obi ntimi fa ne sense ni mo se sa anya meme nipa and anya meme asomasi a obi a be DC ukruma. O man no dia. So we are journalists. Let's deal with the issue. Me ya no wo kan no eye no kore pa. Na me ma dwen die. Na bia me kama dwen. Ya na because tension na about one promote. Eti ho no me I'm not interested in their stuff. Say o man hweye amon kan no. Na o mu party na bia a say o ma hihia du. O mu dia the ma MPP elusu poto e wo general election no. Camp we say camp nie camp edunme bi na camp wa wo MPP no aye bebebe we say media na eba we say so what you want to do nyina ye ni mo we are aware of what is going on entino and some we all ma we just don't want to be covering a lot of things till I make a choice say you Ben Kwati journalism for close to 20 years you know what is actually happening over there but unka yeah that is anything I'm saying interest I don't have interest I'm not interested in their issues no that is it onim ba onka me press conference na me hu yo is press conference me catch Mira Ben Kwati say who is senior journalist for since 2000 something and I will start radio work. They all can't say what practicing radio for more than 20 years. Young are practicing radio over 10 years now. As some of we are dealing with it and we know how to deal with it. And you won't penny move. They say I'm not accusing you. But we see a press conference at Yao. Now say, also there now also. Listen with him the entire press conference for man. Ya make no tiasi. Listen only the entire. Only maybe na make me na po mu na po number. Me na make say. Me say press conference let mama. Me say Ben Kwati. Me ko ntimi nya no ba me say wonim. Me wonim the entire. On ba woni. Onim the entire press conference we but me momuna press conference no e be fa me ho a ekwan bia nu a ekwan bia a wote me fa so a me mane maso no me mane maso se me na e fa me ho ya be me ho dia me pesa me say ye me na fa me ho e na dia e do ha be me mane maso ya fe wa hu ba bia ye ko MPP time, MC, honorable press conference because send them go for them to say omu beye. Yeah, abayi and they. What do you mean press conference? Because no, wait. You see, say media na me visa dia ngwase be premier. That means you are not doing the right thing. Because yes. And no more money board because we pay on what 2 million to kasa. We condemn wrongful act no onye. What you say? Who take a crash and ho. Make I say. Not just say man here say. See, make I say. Press conferences are custom. Even about we buy crumble.
demonstrations upon demonstrations, whether from the opponents or whatsoever, abaso. So what you say? What is it? You come what is your buha? And commit me a young baby. I say, and my woman and power and I'm a boy. Commit my police. She say, Yamamu come and maso. But in the process of the citizens exercising their rights, what do? You guide them. You give them the floor for them to come and do it. But you don't tell me, say, who as a senior journalist, say you won't have found one. That means what you are doing. And yet, not your kind of videos. Me know you are say onim. Oh, me no. Onim Masia. Now we say no issue na cost. You find nationwide press conference omu say chairman wo atwampo no ye NDC. Emu mbo ya be yetia na chairman kutu. Chairman kutu onye NDC ni. Meboa so NDC ni. Enti say mu se mu webra sa illegal mining. Na se mu chairman eyebi na be press conference bi se yetia no a. Masa wo ye nipa o. One we are going example today. Enti me se mu friend na pon. Any ka demonstrations e ko so nyina no. Enka demonstrations e ko so nyina no. Ka president ama asoja fo abe bo mo. But ABC we am wo. No, we are penny. Yes. Sa nyema we na ma wo penny ye no. A wo ye no. Wo sinto. Ebi me kan. But who pe ko bi afa so say e maso a. It's not here nor there. Adekona ye ni dia kata swat wo. On say how na we ka But press conference ne maso. Yes. If you press conference be nyane mama ye pe no. Etimi apa penny na no na that net no. Amu hu say ade a me ye me man for the Nyameba Ochina no. Ye be hwe say ye be frɛ eye assembly member. Okay. Mira ben. Na ya frɛ na napon. Yo. Na mu a na napon no me agogo so. Me say when you corrupt. I know you are not corrupt. Yes. You are not a corrupt journalist. Yes. Na man tuma ponua for ne nsɛ o. Obi e no obetima sɛ. Obi no obetima sɛ. Why you do no obetima sɛ. and mo obi aso intimidate you. Obi intimi me dey wo so den da untimi. Okay. Baba, me boss aba enti no. Ni nua ne de o so mba. Ti ni nua ne mba. E dey ahinche nyina be so ne de. Enti fami wura. Ayo to. Ana de ho. O de baba. O de say ba. Me boss say o de open krana kasamo. Kwara fami wura nkete me mienu miensa bi. Ni na amade ade aka ni. You wura aye do bon krata so na poso no. And then some na buy no asa kwa ya do kwado continue. Yeah, help me the some chronicle kata na sha here. Na aye presby aye sofu panyi bi ana ede kokobo e kwama Ghana fo nyina se no kurenie galamse no e ba ha Ghana pa si anhwe ya galamse no kurenie kwa de Ghana be fa so no anya asem keto akora no so abon hama ne wa se say Nigeria fo ibi alata fo ibi ana police fo ti abon modern asom mu ne nyina se fraud o mu kata ne shepa na se fraud bi o mu ya no so mu ye aya chu mu Kumasi a won nsem de tie no na won say a police fo so ti abon modern Kumasi ya ECG fo mu kebusu bi na mo tuma kwa jema ko 83 a won nsem so kata na obon hama ne wa ha se yi na mekuta Ghanaian Times the Bokrata no Ghana man panyin John Dramani Mahama ni mfuni da ase no se o chese China fo no kabe ya omunya investment wa ase na Ghana fo so nye dey enye bi nye sanso ntimetu gold nu sa na de ko China na China say ayi krampo akura si kra na intelligent krampo ho na ta se na mu di develop na se dey wu ani wu na me se ku tie yes ma me bi na omu eye bank transfer bi sika se bi na fom ye cross the control account ku kuro 800,000 Ghana cedis. Oh, bradia. One sense. Now, unia Jomfo. Now, Mr. Lucas, who's a DJ? Omu Koso. Okay. You know, just say, Mama floor. No. Aha. Mama Thomas and some na. And as I said, Jomfo, the Ukrainian, and Yasam Katwa. Jomfo say, he's a job of Bena. Ana endorse no won sensem de tie no graphic the Bokrata no putamasi ya na ye wura afenyo marken minority leader Mr. Lucas Mbato team ye pa ana audito MMDCs former MMDCs no MPP mu MPs ana o kaza ka chomu se no kuranie omunye no twa mo nkogya we aso gina ase na obeti ayes we afro mu grabeli di we so there bi sare dia bedam hotel the boss no be on boss on there
I graphic aba mama ne wa say people don't so don't pass what graphic waba daily graphic na Ghanaians daily guide democrat na me to aso ye oba omia enzo so na say de ehon nsem so de chen so hwe yes say ba omia so na preaching na kwakoye ana hwaba ana esom ana yes say o ye kremoni na say o ye grandpa unya vote na say won sense bebrebe na o keka okay ye be di nyina onko tukabra kele na mame na mate me kirna me ko pebia bi na DJ abato no nsensem na me ba ko petu apo ha seyi na oden de papa wa ha seyi a o kasa na o che say ye wradwomfo de wo de support 90% e de ama abedwomfo ho emfa barama no na hwan ka say NMC General Executive Secretary yes sir Yewura George Sapon na o say wo de 90% the support e de ma waso hwe de dwuma de obedi ya almost 90% wala ade ti ka ba ya nkensa maintain na also Mr. George Sapon ono ana ka za se mu ai ndi bisa bu so bra obi a woni interest kwabra obi obi the boss no interest who boss who interest na oh yeah all interest my boss all interest I don't boss na kwabra ti bisa there eno ano na me mo ba ko so ngan na obi a woni interest but ejuma bu mi story ehun hia me mate omuntira no munya de mate because nankarefo ni bi afrafra bisa ku say na kopo ya adoma ochina ene ukuada ene eye ne yawada elifiada ena eye Jesus never change asafo no omo so omo de nonsense wa omo de ye enkenyan e de amagana fo nyina wo ha amane ne cheze konanda bia na kopo ya adoma eye eye fa kokobe ayi sunyan group atuma kokobe yes Jeff Hospital wana ana ekoswo so dem kwanta kwana ana ekoswo ho enti Jesus never change yenya yenkopi medase Dawuro eso eni Katakyie 90.9 M yedi nkomo sesi a Mira Peter Boache e wo video ma yedi nkomo Reverend Michael Tufu na afen so